Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho eti one to na Adeshima mai mamu nyina kwa ba edemo eba Alandu Media so enne Bukankye nyina ta kokko wa nyina ense Otumfour krawo ene brawo wo maso na Kyeamehene ena ne ma menim pon ene da fom enu ntine ene ekona de shepon ene ekona fo eno mani nyina ta kokko wa enu nti se ne wsha ne wura Kyeamehene ena wafuru na pakan ena afenso so no tutu kobene a wo kire se nani abre papa ne wura yire pia enu nti se wo hwe santene na enimu no yodi kan ba ye no na yiyo adu kohene amamre mu no Kyeamehene wani ni nua no mu nsa aye do mu nyina din betuja omo nana enimpon ene adu kohene enu nti enne ekwo na sempremo anase kwo na de soprepon awoda senso enne owo ahene si ahene enne woda eye paso na ne doti yie no ye de kwakwa kogu se de di ka hye mo bono na afi ene de Sikasa no ye de entoam so na ade afese de mu nya hwe no wo ba bia ye ka amamre ene amane dia na Alandu Media YouTube and as I subscribe now share my Otumfour enye bi ehye nana insiwasi koku adwuma to so nsa Otumfour Kyeamehene fe yase hene ye ka adwuma pa bonkum ni nenifa a eka bomma ni ye chidomo a adwuma pa nifa Kyeamehene ene ye kontiri eka bomma ni ko ye chidomo so a o hene ba edusi poko ye champion hene ene ye fokutire wo hono ene nti adwuma pa bonkum ni nifa no fokutire no eye miwo adwuma pa nifa so fe yase hene nana ade jamra ono nso ewo fakuli mu ebi ono ya asono de hye rompe akwa na tipose wodi animu ene ehu se na oyi ne na se makoma ye raire de mo akaba se wo santene ato a eba se de di kan no eduma kwa eye fakuma ni bi wo sanso so ene edunkohene ono so ebo ne ba anane nana prekope ichido ni enyamenti yese enenuanom mien enuanom nan ni naba omobeda paken enuanom na meka hwan na meka asanso ehene edumasa ehene nana amankwa kodom na omuka chire nsuso kuna hene nana kunedu yiyado kumani enti penye de kan na nka amamre mo wonua penye pa ene adanse ehene na nsuso no enanse ono wanda kapene mo nua no na aka ene da kapene
Esan say na de sheprekon na de sheprekon na ne mama ene edumasa hema ene dikan kona hema ene toso sanso so ena edunku hema ena wuchatu no onyina etutu wo mokobene kire se omote akwabo ka nkomo ne ba mu wo be ko ahye nanso so omante akwabo ka ena ba mu wo edi omamu me anase wadi omamu a etiseye enunti se ye pa mamre ni amane dia yesan ko na de hye ho dia ase ye nya no de dia owo mo nyina etutu kobene pa ena wo mo di nyanya aw atutu wo mo komu ena afei wo mo ebe entwoma asansan wo mo kire se asase di wo mo agu nyanya so wa mo anko masem enunti ne ko na de so prekon wadan hwenie mu da aseso enenne ne ma owo ahene owo abrempon Otumfour kotoko hene na brempon ma onnan omunni mpon enenne ofra na ntuma woni tenten so enunti ne de aye nananu waye ankasa ekwana de cheprekon Otumfour se tutu otoso mi kotoko hene wo pem so na brempon enenne ade kese ya ato omani yo penyisi ade to wani enye wa na wiye neso nka enkiye ka ekona de hyedia omo de di ahene ma ahene ya konno ema de hye fra chichi ne benche be sua ahene ne bi seke yesika nko ananka ye deje ye ma memory okoko agiman edi adodo na de frame no ene enobua hema esiwa owo me onim senke yura Kyeamehene ebe je ne dodo se de ka eche kuna hene so kanu oso owo me nke ebe ye ne dodo na enso so no obrewo hwe utwewu enunti owo ahene wa bukon enti na nne wo me omoye wa brimpon eji Alandu Media so yo say yeso enunti yeso ya baby Yera Kyeamehene atena dwomu wo ahene Sikasa so wo ahene a woni ahene na ebo wo abrempon a woni abrempon na ebo nti enne nananu edo dabo domu a omaba beka omuni Kyeamehene ho amano akra na brewetia fefe de amamre ni amanye etie se de di kan de to manimu se ennuano ennan no penyi ennuano de enu penyi pani adanse do to so mi ni Kyeamehene yewura Kyeamehene Otumfour Kyeamehene nana nsu asipoko agena to so mi nsa na chi no ntafo mi yenu ene bo na chi akapanyi enne asanso hene ono na yehu so da pakan mu otutu le kopene wo kire na ni bidi abedie enne senka omoti akora mo kan kasego besene ba mu wodi asie mu enne wo kire dia kire na enso so eye wo ya so wanti akora mo kan na ba mu wodi obobani a etisi mu yewura asanso hene pia
say Chiana and our more Adophone agent for Sans and Peninsula get to when you one we yield to me. Omunine Baby Jam on Baba Bois Nana a Suasipo Jimotosonisa Amano Akra Nema me actually crap. Instead of funny jump for Nana and our more eposwa or more a Baba Ma Nana in Suasipo Ajimotosonisa shedding and our faces of darkena. Teacher Safo Professor One, our woman Shefiki. Ye can't better one back for some dear. Nature said, and I can't tell a neck and for bedem you are him fear. There's so better dear, a year do my son. And Lunty, yet the wound simply now about someone, not to see what did he here. A year better, a year, a do my son, and I said, do my son, and a big I feel. I do my son. Nana Amankwa Kodon. Ono eye ekwana de shopokon. Nana Amma Boahema. Amamrimu. Neba Otoso. Miensa ene edumasa kono. Eso say. Omunina ye nuanom emma. Edumasahene, yeah. Nana Amankwa Kodon, yeah.
Essence, one hen, what be home. See a hen, two a hen, a corner the super corn that says so. A corner the super corn, and ne, or friend and tomorrow on the tintin. Nemma, Otumfour brim home. A woman you bra brie, and minty. So what the super want to say ya? A tool. Any dear him, a chirese, a new brilliant, Abba and Kasa. And you say, and ne, the name of Pakudum. Any brim, and a ne, what they added than him. European, or selling in our best, and a then a new watch. Or do a baby about some pack. And they were friends to more than tintin. Amen. Say, the Lama Wakadom have been in your penny. Watch young, in your own penny for Moody kind. A Kyeamehene, and I feel so yes, answer him. Watch your was said a mammy and 1 year. You see a tear. We didn't know woman and answer the kind. Now, my bedroom open in your as a say, a woman in a papa, and I feel so I at myself. Sisi Kyeamehene na ihusua eye adefo ene ejamfo omo ba beboa na eye yiya Kyeamehene amano akata na de weti echika You rabra kona ehene nana konedu yad komenu enianum ni nyina eye kona adesibusu ya na nuanom no ane omabro watia eda fomo omo ka kire ene kona ehene enti se de di kan to mo se nuanom ni nyina ebeda pakam achira wo moni bedia abedia no omunia ketua kona ene yedu yesu a wo so wo beduma wo chire ne bedia abedia
say, Yura, Kyeamehene, Kyeamehene, Nana Ensua Sepoku Ajumani, Otoso Emiensa. One in Mianum, Asanso Hene, Edumasa Hene, Kona Hene, Omunada, Pakamaji Joma Baba, the Maba Betinasi, Emma, the Fonso Babu, one each. Nebano. Oh, your phone, we are near call. You see, you heard something in that actual na eba fefa and no be say Otumfour Kyeamehene Kyeamehene de ne ka na ya asafo hene ena oduduma awa che ni nuanom fefe to say you heard what hina wasi dumu a year esanse Otumfour hene Ohene pia esanse Otumfour hene ena wo yi ne nasi ohene pia ohene won kwaso ena wo hene wo wabrempo abrakase nyame ni hene ena wo yi ne nasi ohene pia abrakase nyame ni pia wo hene se tia
Otredi ampo Nyankopɔn adum. Eno boa ye fulupa. Esa ability pa. Wo wa hene. Wa brempon. Enyanso pa. Esanse Benyinsi Samantha Bohoi eni etone bedini. Eno re santene atu ya. Wo hene yire. Enso mo. Ena wo mutu tatai. Enra. Eye fiadano. Omo de ombe yi o masie edwa die fe. Nanka mamre muno. Nkai mo hene yire ko anye ne die. Nenso so owo hene wa brim wo da aseso. Ninka bomu nintin. O she won say. Ne funda ho ni nemu no. Omo nka ni bom. Eni to mo ye bibia bom. Wa hene yire piao. Wa hene yire piao. Wa hene yire piao. Amamre ni amani ni ododie die. Jesse. Ekwana. Dishepre on. Ekwana dishye omo eda. Aheniemu. Wonkwa. Ena amamre mu. Omudi ade mane ya kono ma dishye fe chichi ni benche. Ebesuya hini efiri ekwana fo omo na yemani ye fe eni yesu Ohene yire ene me nuanum ne asidwomo no won kire wo mani bede ya habede saze penisi eni brewi en soja omani abrede ne enso won se omode gutuma bo wo mujim na omoje bamyo ase adishie sedese na efata kontena se ehene enna wanne na manfo na tena nkunu eduru eyi yasiama no ayefe odi obebe bodumu ababe boa de wura Kyeamehene amana kra na bregotia echi papa ohene ye mo papa ohene ye mo papa kontena sehene ye mo papa kontena sehene Easter bosmeya Yesu amani hunu danu ena kontena sehene edina de kasiye na adehye ne nananom mo fra chichire ne benche nyina edi ododo bodu mu kan ho ema na de kasiye no didi ni ya kono ema no eyefe ene sawo do corona enna wo beda ne didi achire dewura Kyeamehene achia no ehene yura piao demo akwa dewura won kwaso
Nasa hene na ebra wachia ni nuanom nananom wachia sabi akofum hene ene gonna wo aka sesei bani le mu aka akra na wadu Kyeamehene ho What an answer name you and chain prayer. What do you got Kyeamehene ho? Over management and it that cannot. And I know my young man is settled. My young man, I am a nice settled. Yeah, or in a yeah. For attack, you see. Yura, Otumfour, Uncle Kyeamehene, and bar for attack, you see. Yeah, Otumfour Kyeamehene, yeah, or in a pound hustle, yeah. Kumasa domi abrahene enna wababe kanimia Otumfour Kyeamehene ho a omo eyi wo naso e kire wo mane bebia apodi Santini atui kumawu my hene beruma safo chenebua odu and na what did you want one in at now one in a him edu jemua one more air comma yewura Kyeamehene shedding and the dark in that answer. Berema Chenebua Pudia, one person. Berema, one person. Berema, Pierre. Berema, Yemawo apart. Kuma woman hena, and I will be sure watch ya. Adeshia near the floor. Omodu odabe bodumu. Ababeka yewura Kyeamehene ene ni anu mamo matwa wo mabrugotia echi prakra no wo chia wo bibia se dia mamre ni amania esi etie no
Emma Pia, Maya Mama, you fed. You come my hand there, then you actually hang on. Watch your for fair fed in such and say you. I'm managing them and a dark and so. Nana Konedu Yad Homini. One in near Filia Sehena. Nana a day Tana. And one at your sidroom one. One a you on Nasi extra money bidia. A big deal and
edi nyina diska na ye akraba okutan sam sika ope makmako enum eya pamda da enum esi acha me so na osori a on dia so nkonwa so de ogu ehye do pani bi kra na de bi ase hene ose no no that's ebru that's anyama Hene owura yere mmeru opoku achimman ochedi amponyan popon edino ne mamme ene ne papa e wa fi atem ahankono edionu enkono emu na bosumi ya nasa afiyi wa ewo no enfim yinu ene eduonu emu ana Owa hene wabrepon enubu ahema wakara ekoye ema mi di nchine boto echeye uchedi amponyankopon edom ne memu duba ko na empremprem emu ensia enete ase womo enne nana ensu ase kuku ajima ya wotoso eminsa Otumfour Kyeamehene Mame epia efiriye Kwabena Boakye ansa Kwame Jemfikum meni Akwesi akon ena fendi so ayen na poku enenne omo hwehwe omo maame a omo enhuru ene mu kura no huru na ye ka amamre ni amanye mu nsusu a eno boaduma ne popanyini ene yewura Kyeamehene nana nsu ase poku adimo toso nsa eduma sahene asanso hene ena afenso so kuna ehene odudu biri biye enne de women ne kasa kire wuni owu won se senke yesika ananko mode je won kwasi ha owo hene wa bonton nunu mane data senko mo be ya mana buru so nanso so owo ko ade an kontinu minti ena amanne omo kwa ne nanso so enne wo mana ya mana ye febudo o ma ya mana ya kono budo say ye funuka ena pa
a wɔsɔ da nipa bɔ mpaeɛ kade ma wɔn mma ɛnɛ wɔn mpaeɛ mpɛnti ɛna ama wɔn mma wɔn nneɛma bi bebree wɔn aduru ɛno nti deɛ wɔn nyinaa ka ne sɛ deɛ mmefa due ɛkɔn na de so prɛko due na nananom mma yɛ ama na yɛ fɛ dodo deɛ Kyeamehene ɛka nie ɔsɛ nananom mma yɛ ama na yɛ fɛ dodo mmɔba ama no agye ne nsam mma yɛ ama na yɛ akɔnnɔ mma yɛ ama no ayɛ fɛ sɛdeɛ ɛyɛ ma nua no ɛna mma yɛ no saa de ama Kyeamehene wɔne ne nua no Otumfour abrompɔn mma yɛ ama na yɛ akɔnnɔ ɛkɔn na de so prɛko mma yɛ ama na yɛ fɛ dodo sɛdeɛ mpanyinfoɔ kaa yɛ no sɛ yɛ mpa sɛ yɛka ahemia bia gye sɛ ɛkɔn no fie mmona adehyɛ firi akyikyi no bɛnkyɛn wobɛsua ahemia sɛdeɛ ɛsi di hene ɛfiri mu hɔ ɔtwa deɛ mpa Onyankopɔn ne nananom ɛnhyira mo na Alandu Media de sɛ yi a ane yɛyɛ no sɛ yi nso ne yɛkɔ no ɛno nti sɛ ɔpɛ sɛ woyɛ wode hyɛ bumpɔn yie sɛdeɛ Kyeamehene ayɛ ne ni anasɛ yɛfunu ɛwo no ɛdɔte yi ama na yɛ akɔnnɔ ama na yɛ fɛ sɛ yi a ɔto nsa mfa Alandu Media bɛba ba bɛyɛ ne saa ara de ama mo deɛ ɔwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wo subscribe to Facebook anasɛ YouTube na wahyɛ ama amonfoɔ so ɛnyɛ bi ahyɛ otwe dɛ mpa Onyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsɛ ahyia awɔ Alandu Media so makram Red. And I'm not saying now.